Omole eno mudin sawa so da yɛda ase bebree yɛda ase pa se makae na ma president sonti se yɛda na ase pa se ne osika bible say do osu munene osu do osre munene nsre tima ba yɛmma kwa aba na asemi ato ye ma yɛndwen sɛ ɛyɛ kotoko nko ana ato yɛ ebetumi ato obi a odi bɔɔbɔ akyi bi ebetumi ato ne yɛhwɛ sɛnea nhyehyɛeɛ a yɛde ato hɔ deɛ GFA4 so de ato hɔ no mu a yɛbɛhia mmoa paa sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de yɛmake sure sɛ okɔ stadium a wobɛtumi ne wo mma koraa akɔ a wo arehyɛ mu sɛ ɛyɛ safe Kumasi adeɛ ɛne nkran aka any problem kɛse meka Kumasi ane nkran a me pa kyerɛ sɛ Asante Kotoko ɛne has yɛsɛ yɛayɛ nnuanom ɛne yɛ fight for a common cause na yɛyɛ use national stadiums no yɛni problem but dodoɔ na yɛsɛ yɛkɔ nkyɛnkyɛn na yɛkɔ yɛtu kwan kɔ outside na ɛhɔ nom na nsɛm ne hyɛ nsɛm dodoɔ na ɛhɔ na ɛhyɛ nti yɛbɛsrɛ mo na nhyehyɛeɛ a GFA anɔpɔ mo de nsakraeɛ bi aba yɛso yɛpɛ sɛ yɛhwɛ mu ɛnua hasofoɔ so hwɛ mu yɛhwɛ mu ne yɛn nyinaa yɛnka mbɔ mu ne yɛnhwɛ me yɛmpere yɛn ho sɛ yɛgyae bɔɔbɔ 2 days bi anaa 2 weeks bi nti yɛpere yɛn ho sɛ yɛnsa nkɔnkɔbɔ yɛnhwɛ ne yɛnhyehyɛeɛ a wɔde aba yɛmfa ne nyinaa nto hɔ yɛn make sure sɛ next time obi kɔ stadium a onim sɛ o bibia wɔ hɔ sɛ deɛ ɛnyɛ hu biem ɛno koraa bɛboa yɛn ama yɛnya dodoɔ wɔ stadium ɛno nso bɛboa yɛn na obi ɛbɛtaa yɛkyi koraa na ne yɛhu yɛade sɛdeɛ baako a yɛsade to hɔ so no sɛ obi a ɔmmeti saa criteria na GFA na ankasa po ɛde ba no po no wode ɛnyi no nkɔ baabi foforɔ a ɛwɔ hɔ ɛfisɛ yɛnim sɛ baabi wɔ hɔ a ɛntumi nyɛ n'animu yie a yɛde nso atrɛ hɔ deɛ no koraa yɛ example a pitch no na ayi barricade a ɛda ho obi gyina hɔ a ɔto ne nsa ɔmototo nneɔma ɛbɔ yɛ benchfoɔ no nti which means sɛ distance no yɛ very short nti wɔ sɛ yɛka sɛ yɛhwɛ no nyinaa ma yɛwie no nyinaa nsa ne ahyɛ bɔɔl no ase a ɛbɛwa nti wɔn a wɔwɔ akyire no a yɛntumi wɔn meet that criteria no yɛmfa wɔn mmra ne mu na wɔn de wɔn mmra kurom kakra baabi a ɛwɔ no yɛntumi nyɛ yɛdam ase bebree ne akwanya a wɔde aba baabi a wɔde aba ne ɔbɛnum sɛ kunafoɔ ne maame no nso so wɔn ani bɛgye na yɛsa ahwɛ anim nso asase mu sɛ kwasi ada yi ɛna yɛyɛ ne na awɔtwe ɛwɔ Heroes Park Stadium hɔ kwasi ada ne yɛyɛ no na nyame yɛ adoma 6 March deɛ ɛnum sɛ wɔn nyinaa bɛkɔ akɔ maakye wɔbɛkɔ akɔ represent nti 6 March awia no na aka maba na maba abɛgyam yɛ na yɛgya no kwan ayie no yɛbɛyɛ biribiara wɔ Heroes Park hɔ a nti yɛfa akonnwa yɛn so de academy no nyinaa bɔ mpere ho ɛdamase yo mura na sa mena siso se yura kasa ready na